Case number one, Maame Yaa. Ɛhe na Maame Yaa firi baeɛ? Kumasi atɔ nsu. Hwan na ɔbaa yɛ bɔ ne kono aduru? Kwaku Asamoah, Accra. ACCRA, Accra. Ɛna wɔbɔ ne kono aduru. Court! Ɔda yi kɔ. Ɔbaa yɛ ate sɛ ma wano so, ma wano so. Wo ho yɛ? Wokɔ yɛn asɔre? Ɛmaa yɛ som. Fa nsa to Bible no so, nsa nifa no. Bɔ odin ɛyɛ me maame yaa. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Awurade mmoa me. Maame yɛ asɛm bɛn na ade abɛda wo maame? Asɛm a mede baeɛ ne sɛ bɛrima bi a na me ne mekɔhyia a na me ne ne te. Hey! Wokɔhyia no wɔ Mehyia no Kumasi ha yi ara. Kumasi ha yi ara. Na bɛrima no ɔnte ha, ɔwɔ Accra. Okay. Nti wohyia no a motwe mpena? Pakyan. Okay, yɛntie o. Ah, mehyia na ɛsɛ metɔn nneɛma, mefa panties ne brazier abrabɔ yi ara mu na me nenam. Nti ɛsɛ site site mbɛrima yɛ Wɔtɔn, wɔyɛ masonfoɔ yi bi ara. Ɛna agya mekɔhyiaa no hɔ na agya nkɔmmɔdidie mu ara na agya me ne no tenaeɛ. Ɔso ɔpɛ wo? Paatwa ae. Na apeneeɛ? Paatwa ae. Yo. Nti me ne no te ara na ɔwɔ Accra nti ɛwɔ mu a ayɛ a mekɔ ne nkyɛn. Mekɔ ne nkyɛn wɔ Accra ɛwɔ mu nso a me ne no tenaa ha ara nti ɛyɛ a na ɔkɔ a na makɔ ne nkyɛn ɛwɔ mu a nti da koro a mekɔeɛ deɛ mekɔeɛ mekɔpie sɛ ɔne ɔbaa ɔsaa ɔwɔ yere koraa a ɔne no awo ɛwɔ hɔ. Me nso mennim nti me mekɔe menim sɛ agya me ne no yɛ a metaa kɔ mekɔe menhu ɔbaa biara nti menim sɛ me ne no ara na ɛwɔ hɔ nti mekɔe a mekɔpie ɔne ɔbaa no so na me me mebusaa no ayɛ sɛ ayɛ ntɔkwasɛm ne nneɛma nneɛma asɛm bi nti ɔne ɔbaa no koraa tu boroo me koraa bɔɔ me dua nyinaa. Wo no wohyiaa no no wanka ankyerɛ wo sɛ ɔne ɔbaa bi na ɛwɔ hɔ? Daabi. Ɔka kyerɛɛ me sɛ na asɛ ɔne ɔne ɔbaa but ɔmo agyae. Ɔmo agyae. Eti wokɔɛ na akɔtoo so ɔne ɔbaa wɔ hɔ. Ɛna ɛdane ntɔkwa. Emu otiri nko. Ɛna ɛdane ntɔkwa. Ɛna ɔno bɛrima no kɔgyina ɔbaa no akyi na ɔmo ne wo bɔ atwɛdeɛ. Ɛboro wo. Yo, yɛnti ɔna deɛ ne ɛyɛ dɛn na duabɔ no baa mu? Mepakyɛw, ɛyɛ me ne ɔbaa no ntɔkwa a yɛkoeɛ no na ɔbaa no boro me dua wɔ ho. Ɔbaa no bɔɔ wo dua? Mepakyɛw. Ɔbɔɔ me dua sɛ bɛrima no a me ne no te no ɛyɛ ne kunu na me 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 abɛgye ne ho nti ayɛ sɛ ntɔkwa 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 no ara na agya ɔbɔɔ me dua, ɔde faa ho bɔɔ me dua. Ɔde nsuo mmienu na ɛbɔɔ me dua. Ɛwɔ Nkran hɔ? Paatwa ae. Yo, yɛntie. Nti ɛno mu koraa na menni baabi a mɛda. Me, wɔn ka me si abɔnten anadwo no mu. Ba menam a na mekɔ pie eh, mekɔ station, menam mu kɔɔ station, Nopra station, hɔ na meda maa ade kyee. Nti ade kyee na mepɛɛ number bi frɛɛ Mannya phone koraa a mede bɛfrɛ obi nti na number no wɔ me tirim na m'abusuafoɔ bi wɔ hɔ ɛna mefrɛ no wɔn bɛfaa me kɔɔ wɔn hɔ nti akyire na mebaa Kumasi. Kumasi na mese na meba abɛda ho. Na wei deɛ ɔde bɛdan ayɛ sɛ ɛnyɛ dɛn? Pakyɛ waha me bebree me me ne no hyiaeɛ no me ne no hyiaeɛ no wanka no kɔ ɔse mmaa show no paa nti asɛ agya ɔbɛ sɛ ɔdɔ asɛm nti mmaa show Ɔpɛ sɛ ɔbaa bi san bɛhyɛ no saa bio nti ɔma ɔne me yɛ apam. Ɔne me yɛ apam. Mogya. Blood covenant. Mepa kyan. Obi bɛ sɛ blood covenant. Mepa kyan. Ɔne yɛ apam sɛ deɛ. Sɛ obi anfa ne yɔnko. Na obi ɔno wayɛ apam no wɔn san bɔ dua. Adua no deɛ ɔsɛ ɔbaa no na ɛbɔɔ yɛ. Eti apam no ɔmo ansɛɛ no. Mepa kyɛw daabi. Eti sese no ka wo ba no yɛayɛ dɛ yɛ yakɔ bo no ama wa na yakɔ yɛ dɛ. Mepa kyɛw ne nyinaa ne sɛ me ne ne yɛ apam no. Na me ne me ne no yɛ apam nti nteaseɛ baa yɛn mmienu ntam a me ne no te. Nti akyire me ne no tenaa na ɔyɛɛ sɛ ɔno deɛ ɔbaa a ɔno ɔmfa ɔbaa anim a na ɛnyɛ ne dɛ ɛsɛ ɔfa n'akyi. Nti na me koraa mempene so. But akyire no na agya wobɛ sɛ ɔdɔ asɛm nti me saa pene so maa no. Ɛma ne fa wo to. Ɛfaa me to. Ɛyɛ a na mo deɛ mo agyi mi papa. Ɛyɛ a na ɛdeɛ yɛn ara na ɛyɛ a na mo hwehwɛ a ɛyɛ a na mo gyi mi mo ho sei. W'anim no a ɛda hɔ tɛtrɛɛ bayaa dufuu no, wɔmpɛ no a, agye wo tiri mu a sɛdeɛ ku wogya anaa no, ɛna nso ma ne ɛfaeɛ. Fa. Wonim sɛ agya sɛdeɛ agya, ɔdɔ asɛm. Eti sɛsi a no, woto no a wafa no a ate atɔ mu trice no anaasɛ wɔn sɛ abira mpa trice wotwa aseɛ no a na ate abɔ mu na sese saa ɛhɔ no na woto no a wafa no na aha wo anaasɛ gyae a ɔne wo agyae no na ɛyɛ wo ya anaasɛ hu a wahu sɛ wɔwɔ yere no na ɛha wo? Ah, me deɛ ɛha me no nyinaa ne sɛ ɔno ɔwɔ yere ɛna ɔno nso so mede me m'abrabɔ mede like mede me nkoma maa no Adɛn na saa adeɛ no asɛ ɛna ɛwɔ hɔ a wasan mepaakyɛw o na mennim na mennim no ayɛ a wɔn hɛ da anaa? Ɔbaa bi a ɔne obi kun bɛ akɔyɛ yi bi a na mennim na mennim wanka nkyerɛ me wɔn ho nso wɔn nyaeɛ o. Eti sese ɛɛ blood covenant korɔ na mayɛ na apɛ sɛ ɛwɔ sɛ na anaasɛ deɛ. Ah me deɛ ɛboa sɛ m'abrabɔ sɛ esi Ɛkwan bɛɛ me so. to na wafa no. Na adɛ ɔtoɔ sɛ biribi ɛnu ayɛ wo. Na me na sɛ na asɛ me ho ayɛ yi kakra mabo ka paa. Watotɔ nnuro hyii kuro ne ade ade. Ae still no koraa me ho nyɛ mayi saa. Eti ɔnyɛ dɛn. Afa na wafa me to no ɔmbɛhwɛ na me ho ntɔ me. Ei, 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 ei. Na sɛ yɛsɛ ɔmo ɛyi na Abraham pɛ sɛ yɛfrɛ ɔmo frɛ no Ekomok. Ah, ne borɔfo no no. Ah, Ekomok. Eti deɛ nkoaa kɔ no ne kyɛ sɛ wotumi sɛ eduru anadwo deɛ nkwasi asɛm kɔ so ɔdan mu. Malady nyɛ asɛm ketewa. Nkwasi asɛm kokɔ so nkurɔfoɔ dan mu o. Sɛ camera bobo. Na ɛsɛ nka wiase bɛsɛe. Kahye. Sɛ duru anadwo da ko na Awurade sɛ wɔpa yɛn ho ntoma. Ama obiara hwɛ bia. Obiara sili yɛn ntu. Na obiara kɛkɛ kyɛ ɔbɛseɛ. Ɔsɛ Awurade gyina hɔ ɔhwɛ yɛn sɛ ɔsɛ nkwaseafoɔ yɛ deɛ ɛkyɛ. Yɛ de ho kyɛkyɛ. Because wodwen ho baabi a wonte aseɛ. Mhm. Eti ɛnyɛ gyaa no a moagyaa no na aha wo na mmom wɔmmra mɛtua wo ho ka sɛ wɔka woa wosese a ɛka no bɛyɛ bɛyɛ sɛn? Ɛka mabɔ ɛkɔ bɛyɛ 100 o mabɔ ka paa ɛkɔ bɛyɛ sɛn? Ɛkɔ bɛyɛ ɛyɛ 80 80 plus ɛkɔ 80 no yɛ 80 series anaasɛ sɛ 800 800 sɛn? 80 million ɛmaa nso abɔ dam anaa ayale 80 million deɛ ɛhye kuro ne ɛyɛ atotɔ keka woto menyɛ hye kuro mekɔdaa hospital nyinaa ɛwɔ woto no ho ah. na to no nso tumi yɛ kuro saa pɛkyɛ saa mmarima ntintin ya ade wokɔkɔbu yi anaa wogya wo na akɔkɔbu ba ah, mente koraa sɛ megya me nan Ah, mpae sɛ ɛyɛ saa wogya wo nan a wonhu wobɛhu a na serr ɛne yɛfrɛ no surprise surprise sen ɛnam wo nan ho hey! anus surprise Ɔba bɛsra wo. Ɛyɛ asɛm o. Ayɛ nti Kwaku Asamoah korɔ ne yɛbɛfrɛ no anaa? Ogyina so. Two anaa one. Hello. Hello, madam. Asamoah, maa hɛ. Yeah, no, madam. Mepaakyɛ wonim maame yaa? Mepakyɛw ae menim no. Yoo wei deɛ wo maame ɔhene ni mekasa firi Sompa TV so na ɔse ɔhyiaa wo wɔ Kumase na wote Nkran afei kɔwie ase a sɛ wowɔ yere deɛ di kan wanka adɛn nti na woyɛɛ saa? Madam mepakyɛw ah meyɛ mason ni nti mebɛyɛ adwuma wɔ Kumase. Ah ɛna ɔse wohuu no yɛate ɛhɔ no ase adɛn nti na wowɔ yere na wanka nokorɛ because saa nneɛma no ɛyɛ adɔɔso wɔ yɛn afidie yi so dodo adɛn na wowɔ yere na wohyia no wanka nokorɛ ankyerɛ no. Ɔda na maame ya no sɛbi wagye mi anaa nsɛmfo bɛn no no. Ah bra adɛn na wafiri ase a wodi atɛm asɛm na mebusa wo sɛ na wowɔ yere ɛna wohyia no anaa na wonni yere deɛ di kan. Ada Madam, mewɔ yere but bɛrima bi atumi fa mpena wɔ ne yere akyi ɛno Onyame ɔma bɛtua nti wo ka menim deɛ nti ɔde papapapa maba Kwaku. radio so. Wowɔ yere bɛrima bi atumi fa mpena wɔ ne yere akyi. Fine, etu hyia no no ka kyerɛɛ no. Manka nkyerɛ no. Deɛ ɛtɔ so mmienu ɔse moayɛ blood covenant nokorɛ bi wɔ mu. Mepakyɛ nokorɛ wɔ mu. Adɛn na mogyae no moantete saa adeɛ no mu? A me ne me gya na me yere atu kwan nti no, mefiri ha kɔ Accra kɔdii bosome nti megyaa no hɔ kɔɔɛ nti ɛhɔ ara na mehuu sɛ waba me hɔ wɔ fie na yɛada koraa nti me ne me yere hyɛ dan mu a na obi bɔ kɔkɔɔkɔ na me yere kɔkɔ bie no me yere kɔ bie no a a mete yie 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 saa na ntɔkwa na ɛkɔ so ɔne na ɛko. Nti madam, na deɛ teɛ no no. Etu de w'ani hu no adi sɛn? Bàjẹ́ ɔdɛ yi. Wohu no sɛ seesei no wo ne ne ntam no moagyae anaa? Bàjẹ́ ayi. Deɛ ɛtɔ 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 so mmiɛnsa ɔse sɛ mepɛ aduasa na wofa ne to adɛn nti na wodi nsɛmfo saa? Wosere. Bàjẹ́ ɔdɛ. Wote nti na wosere no. Wɔse wo ne ne hyia mu a na wofa ne to adɛn na n'anim wɔ na afa ne to? Ada na ɔdɔ no wɔ hɔ nti no, deɛ mɛka biara no, na ɛyɛ me ne ne mmienu. Beginning deɛ na ɔsɛ ɔnte aseɛ, but akyire no ɔte aseɛ, na na mefa no to. Wo yere, wofa wo yere ne to? Mepakyɛw daabi. Nti adɛn na wei deɛ wofa ne to? Yo, ɛne ɛtiɛ, ɔse wabɔ ka. Wɔse ne to no, seesei wanya ano surprise. Wɔn a wɔhu, wobɛhu ane see. Ɛno nti ne to no na ayi no ate abom ayɛ tricelent. Eti ɔpa akyɛw. Wɔse wɔbɛgye wɔ 80 million. Eti wosɔ mu sɛn? Na mepakyɛ me meba Kumasi nti dabɛn na memmra mo hɔ na me ne mo nkɔhyia? Wo no dabɛn na woba Kumasi no? Na kyerɛ sɛ wei deɛ kwakuo kɔm amena ɛtia. Dabɛn na woba Kumasi? Nyame adom a ɔkyena meba Kumasi nti dabɛn na mebɛhyia mo? Ɛne nka yɛawo ada. Mpakyɛ mate. Na mmom berɛ a saa covenant no a wo ne no ayɛ no, pɛ ho asɛm ka o. Pɛ ho asɛm ka. Madam, madam, wo deɛ meba Kumasi a ne nyinaa deɛ wɔhu bia mɛka akyerɛ wo madam Roma. Na monyae sɛ ɔbronsam ada a na mobɔ ne punum akɔ invite no no. Yo, yɛda ase. Na Abraham pa kwakuo kɔn. Tiatiatiatiatiatia. Na mo na meba wo so. W'anim tiatia. Ɛne w'anim tenten sɛ baa kasɛɛ no. Monhwɛ yie. Ɛdeɛ nko ara maame yaa sɛ abaayewa fɛfɛ sɛ wo. Woma bɛrima ɛfa wo to. Wate nkwa asɛm a ɔka. Wɔ so wɔka kyerɛ wo no, wo so w'ani gye ho. Ɛna wote aseɛ na mo nyinaa mo yɛɛ. Ahyɛse no deɛ mante aseɛ ama. Na ɛyɛ na ɛyɛ dɛn? Na mehu sɛ bɛrima a me ne ne te deɛ sɛ medɔ no. Sɛ wodɔ no ɛneɛ fɛ fɛ kuro no nanteɛ. Sɛ wodɔ no deɛ afa surprise anusu no nanteɛ. Fa nante. Ha me.